Hey, okwa o be check the pedro ni na ma okwa o mo news ke bia tutumrika ne fo de kire dank ahuntofi. Hey, you kisafu nego. Kisafu. Bema. Ada obana wonfa no. Wode ne ko hospital. Dabi o bema. Mani be bosu miensa ni hu he. Ndi akoya na dimne na kakaka mi kokoro makoya de. Ah, wani ya ya. Na chese be bosu miensa ni wani hu no hwe no. Wo wani ni nti akoya no sukuu mo no. Sanye sa mi sumi ntimi nko ba bia. O ton wo ya de a na onya no aduru. Tie me. Hwe. Ofin so na Amazongo masalachi no ho. Eho ana malam bi wo. Se ni hu asem se de na me de me hu ntam kra nka akwa no akwa sukuu mpo akotwa. E de nya adwuma bi yo. Malam sidibe. Oh, na asem no kra de nwanwa. Obi amfa nani ya de nko ho. Ensa ma na chida. Ofin so na Amazongo masalachi no ho. Ho na malam sidibe o. Se ni no efri nsuo. Ekura baso. Ana se efra kra bia wotenete. Na de nwanwa kra nso ne se malam sidibe. Enya ni hu nko adwuma no wo. Sunsun mu adwuma ebi ka ho. Obo ana sunsun mu ne yato ama no. Malam sidibe ya o na Amazongo masalachi no ho. Sa wo pa wo. Wo pa wade. Wo pa adwuma. Obo ha aburekire. Ono nko obekọ empraduasa ne nyina ebesa no. Ebi ahwehwem. Enti ono wo kọ ho ate se wato bo ba akwakum no mamienu. Ne telephone number ni 0266 66 66 68 and 0240 99 43 62. Malam sidibe de ya ne noa ne besi awale. Wani awdo kwaso nyina enti popa na ye. Papa muya, Masu bebe ya, Aja mama bebe ya, Aja sisa bebe ya, Kamu nyina mesi anu papa na aye. 101.9. If you listen to us, you get internal life. If you don't listen to us, you get internal bleeding because we are at Atikwa FM. Okay, abusiafo se ubu nkompo ehwe obre no a mepacho awia donko abo apa ho sima no aduonu pepepe meme bre ya ewo studio ha no eno no enti megiri se won so de ne saa ena etie kasafidie ya wasungusu yi eye Ajenkwa FM 101.9 ena wasungusu ya wutie mecheche obibia baabi a wo a wutie me se woteka mu se uda won passe wo fie se wotekwankwanu yase na awie yi wagebre se utie asetena mu nsem ewo Ajenkwa FM video mu ha no awrade nhira ena mesre ede amawo na ensem obatibi ebra yatena sie na saa dwumadie yi ehyase awia donko na yatena mu a ede akosi se nonan ebebo na enumu no ena yene empanimfo kukudam ya wonom agi edin enimu de ewo asetena mu
ene emu nsem mu na ye fa different dimensions ye boba bia bi eti ya na wo dia ne se obekoso tie yen na ebre ne so se ene anase de bia no dwumadi a ye bedie no obebemu a ye de enhoma betudwa na eduru ho a wafre na hyene soma me pa se metinem ede ama menua panin Odame Kodua Daniel OKD wono ena metinem ede ama no na mimidin ede osofoba Kwame Afrifa mesme de ne OKA let's say many Odame we have something in common na so last letters no necessary eti de tie eno na Asetena mu nsem no abusia ene ensem wo ho ensem so de ebigu epono so pa na se ebre no so a anase uwo ohaw ensem bi ko usu abu bibi kire wadwene na bibi hawa me pacho ebi so a so kra de opese dwumadie yi Asetena mu nsem no efiri don kokosi no nan no wodi wadwatonde ba eme ye bohu dewura me pacho wo be frɛ ahoma we 0244 840108 0244 840108 Kofia Subonten no me producer wonne bom chidom eti ofrɛ no a sɛ de community bia woni ubedi sɛ eye inquiries na pɛ sɛ woyɛ anase sponsorship ena opese unhunhu se de ho totie sitia beba cho frɛ Kofia Subonten me producer wano ebedi ho nkomo ne number no eye 0244 840108 eti hyene soma me afei enhoma jadidi dwuma e wo studio ha no sebre no so na opese wode wo contribution e wo programmer ye mu eba beba cho eno so eye 0204 905655 0204 905655 enon any studio lines are yade edi adwuma ewo ha shano so say eye WhatsApp voice note anase SMS ubetimi edi afa ho na ene ensem ewo ho but before say me guest ebehia na ma dan bibia di ntia yehyemu ha ene no ma memfa bibi ento adwenem maami bi ebra wo wade no no wo mfinhia no aduonu miensa 23 years en wo ware ya edi mfinhia no aduasa enum maami ne se awo mba enti eha no pa eha ni kunu enti wo ofosu ni kunu ase ekwan bi a ombefa so nya ba no wo mo mfa so ifiri se wo mo akọ ayasabia bibiri akọ asofofo so nanso na ba ne ma enti ofosu ni kunu sa ema be ma ne dia homete e ka se wate emu a wo mo anhu anase ye nhu ba bi o mo koye yehu ya se ma me ne nyem ene ye ni gie bai mantemu abusuam efiri be ma diem oba diem won wan kasa tetenem wo mo ne gye na nyinse ni mu no ana breso se maami ekwakowo eti be ma no e ma ne yere ne so e de ne ko ayarsabia be bi omudi ka ko ye o manya e ban firi no okowo no e ho ne yesade ne ekro eti maami ne koi ebra na wo eduru so no Otimoye ewoy na guess what nanko ope baako but ekoye mienu eno na akanfo friend ntafo wo ntafo ntani gye ye mo ebra ni kunu yi ni ba fie no enkura no hye asese omo ejina abetutu anante no ena maame complain se ni tie ne ya me bacho maame no complain sa etwa so abosumi nsia saa bre no na nkwara na anante wo mo nante yanka maame no betumi asoma wo mo no afei de
maame no yɛ sɛ ne ti no abɛyɛ kɛse ɛwɔ mu a ɛna ofiri mu no ɛna bɛrima no nso efiri mu ɛkyɛ sɛ aka nkwadaa no nko a eti ɔbaa no maame bɛte nkwadaa no ɛna ɔka sɛ senka akɔsua tiase a anka nye ni nka enim sɛ ɔbaa bɛwo ama owu agya nkwadaa yi a ɛne nka akɔsua ne kunu ntina hɔ saa wɔn mu mmienu na akuri wɔn san agya yɛn nkwadaa asɛm no mu de agya yɛn eti abusua bɛde hyɛ wadwene mu sɛ ebia tebea bi a wo mu no wapa no pomosi bra emai siabotre na twentwedi ampon emwa no ebeba okay ajenkwa 101.9 asetena mu nsem enwa sugusu a wutie medin edo sofo ba kwa me frifa kofia subontin enemy producer bedase ene ensem a eda badwasrede ya yebe kasa afa ho no me wo owura bi wo manim ha wo yesempa kanio owura no ene asofuo bebre anante wani asofuo bebre di dwuma ya wonim nyamesom ene emu enhyehyeye ene mu dwumadie nyina ene saa owura yi watimanim ha o se kire se nyamesom edada ni pakwa empo Kristo som nko wasi Christianity eye different from se wo sum nyame minim se wa utifie no asema makan eye wadwene se edien na owura yi pese wakiri wasi Christianity eye different from se wo sum nyame yebebusa no wotimanim ha die ntia woni asofo bebre anante enim nyame adwumam se die sitie emo ebefiri mu aba na nso enne wose atwa ne ho se nyamesom kwa ye naada ora Dominic Apia Williams memwa mejoso akura pomboko Kristo adom bibia boko ye de radiase medie minimo se woni asofo bibiri anante me listener se obi tie mi a onimo asemu a mekaye no a eda board a yebe buobo ho no efiri wanum na eba ti na mmato nsa afre wo no first of all why Dominic yo edikan no mechia agenkwa tiefo ne wo mo hwe e wo Facebook yankopon hira wo bibia etosumienu enkoma onu producer Ewurade yankopon hira wo bibia ne obi a waje ekonwa wo tie program no Ewurade nka no no bie kwanto bibia kwani man ya kasa Dominic ye media guy mekane se ebano akomu asofo mu malam yewo yentete ahaban no kulemu eni azam ni ina no edimu akotene ena yefiri sofo hewo yeko wewo yefiri wewo yeko wewo nti ama yesua nioma bebre nti yakasa Dominic ye menkane se opam wo ba Dominic o kane sa opam wo bi ne da kwa yi adom owo kokoben ayema kokoben mpapa no o papa no mpacha okay ye kane se opam wo ba Dominic ena obi abeti ase na se wona opam wo ye adwuma pa Dominic mate na abusua mamenka o se wobetimi akọ ye Facebook ho na wakohwe Dominic sadie ositie ya enei wose woni asofo bibira nante nanso ohun se Kristo som ase na ada ewom mebacho eye agenkwa FM Kumase 101.9 Facebook kono okwa na watwere abom wotwere agenkwa FM Kumase 101.9 eno ena udi behu yei na wahwe Dominic sadie osi kasa fa comment to na wahye ama foforo nso anya bi ahwe medase
Dominic se ubekayi a asofo dodo sei ene akonfo dodo sei ena wono mu anante edikan no mekan se me titi emu no ekudi asofo baby no miame de me ho kwosha akonfo mu edu baby no miame de me ho kwosha mala mu nti no asofo ne akonfo dodo a me ne wo mu anante de because me can me body eje binti no edoso bebrebe and you dey mama estimation no like tibia rough estimation bebre so for be no organ ha minim no omedu 20 so for be no organ ha minim no menko ne nchen obotai ene senti a okọ asofo ho na wa ba akonfo ho yi ade ba ko a e wo se nipa hye no so se odi ade bi si we no so pese ohun bibia enam kwan abafa so abehu enti no me no me botae a me de nam wiase no emre wei efire mre wei ko no na manfo behunu botae enti a me firiwe ho na makowe ho me firiwe na makowe ho enti no se udu obi echi a unum se usua nneoma bebre one udu obi echi a usua nneoma bebre so ya azan usua se eye wure usua se enye wure wakoji bibi free baby ya beka wonso no ni na usua enti no ya kase Dominic me start ji me din no my breaking record bi wo anomabo Cape Coast many only prophet as that time na from evangelist from prophet William Sapia Dominic prophet obi a otie o hwe Facebook bia anomabo mi wura nsu ase live live ana dongu on ye numdwa ene be say yi nsu bia ne asasi epo be ya epo ne ohun videos ni ade o producers want de nyame boy ya epo no a eda enkrane Cape Coast no ne Cape Coast anomabo mi wura mu live enti enye se bia ena me ye kanu nsu ase nkita hudie ye ne nyame ntemu ne abosomu azamu ne nyoma na me expert enti no me kasa dia otie no ontie ni ye me mpe usika me mpe obibi abatade ba akwa me hwe free ni po otie mo se o man ni na because enada e wo Kristo suma ni yamsom mu abusia Dominic no wadi asofo achi adi akonfo achi ene wosi nyamesom no kraye na da Dominic na mbisa saa semu ya meken wana wokae me ana meka na me won kiremu ni sei de ntia meka saa no ma membra we so me refi asem won fa ncheme me ne me ma me na ya komia Losin TV se beye na Nsem mu ni ya problem kakla ema me kase wakoji sika bi efiri agrada o ma me nkle we wo wie me refi wakoji sika bi efiri agrada na osu bempa o mesere eyemia Dominic na me kasa Nsem ene nyoma ekoso no ene ma obi a otie wo Ghana ni Facebook bi antwa hanto o ehia me pa okay Nsem no nyoma ekoso ene dia meteye no ene ma me kaze me ma me betumi akoji sika anase ema me gi Nsem amanfo eka ediye 2 me yakola ma me no waboa me from operation ye mu me kidnap mu ye mba ho nti amanfo nim but wo ma me ka asem we no mu nim asem kura me ka kidnap mu no waboka wabla mu ye pa mafom mesre no de course bia no me ana me ka ye onfa ncheme eye nana ya akomia ne niku Mr. Losin Losin TV for mu so mi mu baby bia enam me so na social media for no edi wo matema kodu no mesre me pacho onfa ncheme de enti ameka se Kristo som eni yamesom no difference wo mu no yamesom e wo hodada nyamesom wo hodada ansa na Kristo som oba nyamesom wo hodada e wo hodada ansa na Kristo som oba aden metire mu se emra na Yesu mbaye no se yebebo afode amewurade a na tamwa Yesu mbe wunji yankwa no
na ye di odwan ehye nioma aboa moja ena na ye de bo afode eno ne ye nyamesom nyamesom no wo ho dada wo bo afode ni nyamesom nyamesom yesum ye nyame no ne ye ko bo afode amana ye gina emoja so Kristo ba ye no ena sa moja sem no ebetwemu by Kristo sum ye business awose omote ase Kristo sum ye business nyamesum ye different from Kristo sum o Kristo ba ye no okay fine ye bo Yesu esu e asubontin Jordan mu ensuo ho na ebo ye Nyankopon ugu nsa won nsuo ma ye bone nyame ne betumi akere dabi wo de ugu nsa won nsuo ma ye bone dabi enye bone ma ye bo ni pesu wo nsuo ma ye bone dabi enti adentina na yekobo Yesu esu wo nsuo na nde obi kogu nsa ye zo ye bosumni e wo nsuo mo ye bosumni na se esu bonko ena nsa guonko ni na Yesu ba ko na mu tumi be na tinsuo but different activities enti tumi be na tinsuo meme die minim tumi atinsuo because we ko nsuo mu da tumi a atinsuo mu no tumi a atinsuo mu se ye bo esu e di se nsuo mu a ensa guo no different because obi be gu nsa sisi a na ensa na o ba be gu no o se otwedi ampon kwa me kire nsuo mu nsa hwan no otwedi ampon Nyankopon otwedi ampon Nyankopon na ye gu nsa wo nsuo mu ye de nsa no gu fo ma no nti oje ana onye me hu si Nyankopon asa na ba nsa da but ye adwuma ma omo de ode nsa kire so gu fo mu no ge adwuma ma no nti nyamesom wo ansa na Kristo ba nyamesom ho ansa na Kristo ba enti se o si nyamesom wo ho ansa na Kristo som ba nyamesom no ene de na Kristo som ne de according to wo yo Kristo som ene ende Methodist for see ye say place before see ye say assemblies for see ye say even Muslim for say yeah sorry 5 times SDA for say Saturday and eye mom Sunday for say we and eye mom and any Christosum no obi a on doctrine into doctrine na man ye Christosum no and I said differences in our doctrine and nyamesom no ye different obi sum nyame no obi sum ye obi osum nyame o why na sum nyame they are osum nyame eye nyame apede into Christopher nye nyame apede there na so one ne nua Sunday ni Saturday ni Sunday ni de bi omkase and Sunday for na ebekọ heaven Saturday for na ebekọ heaven into omo ankasa nchichem wo mu de ode ne mu ebofo mu so kire se ono ne de na ye ti de oy nyame apede no de oye nyame apede no ono na esum nyame o enye wo ogotna so de we de ye tonsuo ye ne ye tonyo ye ne ye baji we wo mu de na omo friend say ye Kristo sum na ye business Kristo ba ye ni business be wura mu but what I say Kristo ba ye no amanfo edidi ne hu sisi a enti mimi hu ni say madisua mu no Kristo sum no ye business okay Kristo sum ni yamesom nko eti se Kristo ba no obewuje wo nkwa no wo mu si Kristo aba bewu age wo nkwa ana meboa fine Kristo abewu age wo nkwa enti wo mu ye Kristofo ena atrenefo obeyeti ni anza na obeye Kristo ni ana meboa enti no se obi ye Kristo ni ono ni ye we Kristofo Yesu ba ye no wa bewu age ye nkwa enti ye di nechi na okọ no emre Yesu Kristo owuhi a okọ no epese me kire wade bu mitiw pa emre Yesu Kristo owuhi okọ no de honam na ekọ ya na de or the spirit na ekọ or the spirit na ekọ but tro no Bible no wo mo atro abrofo no atro abla yen say ye ntumi mfa honam emfa nkosoro age so okra no ana meboa enti sise wo japade wo soro so fo no sise ne de wa oh na so kasa sise wo japade wo soro anya dan sie God bie ni soro a obi ko tietia so enti na wo kasa
wo kasa mu no wo se Kristo som no eye business ene omo sum nyame no eye omo di Nyankopɔn apɛde so Nyankopɔn apɛde no ene de ehene Nyankopɔn onye nyiyi mu onye mpapa mu enye medie na ye enye wedie na ye enti san papa mu na hunu se ama omo de na kwa business eye business obi ade na ye ene me pen aba we si medie ndie enye me spirit ni we si me so medie na ye we die na ye enti no wo ankasa no mo kom wo di Kristo echi na ankasa papa mu omu wo mo nte wo ho ase wo zo mu di Kristo echi sisi na wo mo nte wo ho ase enti se ebetumi a enko obi amfa Bible no nkom ye because Bible na ankasa na wo ma na ankasa so mistakes bebre wo Bible na ankasa mistakes wo mistake bebre wo esa osi Yesu bai Yesu ba no bai no obewu e de pa eboni fa ne se unuane me uti unuane me ena me ba aye wo bone me ba bone na oye wo no o mepa wa chew ena wasoma wo doba so omble no mewu nje me ba ne bone na on pa wa chew no ommewu na onfa nje ono no nkwa wo bro mepa wa chew wo se Adam and Eve garden mu no makodi aduaba ensese omudi ena wadome wo mo omepa wa chew. There is no scripture in the Bible from Genesis to Revelation that say Adam and Eve ko pa chew. In the Bible no mayati asese Yankopon trans no say we din kwasese mti oso osoma na doba na obepa chew na ne doba ni bewu ebepa bone no Bible na the etre ne say Yankopon trans no se we din kwasese mo adome ne ma sana Bible na kire first time oba ye bone was one season no oba tv oba na ye bone oba pam no ana asa o de beche no betu ne fu na watwena me twena so fine na watwena ben ho ma twena ben me ho na we de odome wo mo o si be ma be san ne nu fifran san we didi oba be kwa wo so bo so me nkron na owo no so no wo nan esan di na do be dada even ti no ordinefu be den ebe nante ebe wia na odi asase so dotie na oni nipa ntem otan beba owo hu onipa a obeka no nipa so hu owo de aba bebo no ena Yankopon atena si din according to my Bible na musua sisia no a Christopher Bible na o ma atra bro mu o masefo no na se watena si din no se dabi domina ma domi wo mu no medi nkwase asem ma me nsoma me doba Yankopon so si oni ewu na wasoma doba se yankuni yenkoku no na no me no no dumi obi ne yemfa me pasa abone no na no me a wanu Yankopon domi onipa ne yere no nipa ne yere ani aboa no o de be pepa abone mo jane be pepa onsoma no Adam ankogina bebi ampa chew sofo obi eti obi ani se sofo obi no wetumi akasa Adam kogina bebi pa chew se Yankopon beje no but se Yankopon asotwe no de ma Adam ne Eve enti na asotwe ade na wenye mfiri omso na nyame a ondi ewu no nyame odi ewu but munnim nyame a ondi ewu no osoma ndoba so ombla ne yenku no nyame ondi ewu wasoma ne doba so ombla ne yemeku no ko mekunu no so no ono na adomi wo blo wo tumi so beyi sa no mi na firi omso Yesu bai after the death of Christ enkwaje ebi ani bebi awo no krepa na mekachiro no enkwaje bi ani bebi dabi enti na ma hu se Kristo sum kre na da me say de Yesu bewu ye ni mfaso e bai wu no mom na uni mfaso e bai ni mfaso Bible na nkasa mu amarehwe wunim Kristo wo no bewu ye no mfaso de be so mo say Bible na yame asem Genesis nko na Yankopon anu asem wo Genesis nko a invitiasi Yankopon bo so no asase na asase sekasa bla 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 ona Yankopon kasa ide aka ina Matthew Exodus James Peter wo mo ho asem na wo mo enti sa wo so aba Kristo mu a yemfa Paul asem nkobo mpaye ye ngina David bra na obra obo mpaye so mfa mbo mpaye
That's why the Christopher on one more bread and at Amazon na business. The Osum Yameno etwe ne free Christopher the omo ye ne ho. Enti wo nyina Bible so say David anu asem say Paul mo nu asem so nyina mo mpa yeda. Tie. Tama na dia sofo ne chi. Minim ba mesue hunu say David how ogina ne house de bompire. Me so dom like me so me wo me how. But I'm going to say me num tipa edura ena ebia me ho beto me. Ebia wo ye ma tipa edura wo ye mbese ayo ya. Intende na obegina David asem so twa say ena Sarah ya 90 years Ghana ha oba no so obetumi ya 90 years awoba. Say ni nyina gye Nyankopon so. Inti no say nyoma no Sarah brabo ne ye wo brabo. Ene was a sofo ne fetre kan no kra nipa. David abrabo nye wa brabo. We gama ya obo no wan mobi. Unkonkonsa we ndi bi o masturbation na we no wan ye bi. We ni a wo de hweto e masabe wa adwembo ne botum akohwe pono wo phone so no wan ye bi. Wan anye David anye bi. O ye bi. Tie. Esro ne de. Ene esro wo de. Na so akohwe obi yira wo dware ho. Ama akona bewuru amesima kwahwe obi a wonsu twam wo me ho ama akona bewuru ame a ho ade kwa na David abla bototo de ho Solomon wale sen 700 betumi awale 4 me se muska metumi Dabi sisi out betumi awale 4 an to kwansi Dabi owie no san be kasa ewo Ecclesiastes said yo ye yina na ye wuhudie David no wie ye no ohun said yo ye na ye nkwasi asem Ecclesiastes chapter 1 Ecclesiastes chapter 2 Ecclesiastes chapter 6 Solomon be kai wo honum say eye wuhudie ewiase nuoma ne de o ye yina ye wuhudie mfaso ni so Inti was a so for the future can this is not the time where you ever catch us say me evangelist ma me sua tro no minim tro no and na me hu mistakes e wom enti wo a wo ti abonte na wo tie na ade ba kwa mpese wo de she otirim ni say wonim ade ye bone ene ade ye bone enti this is not the time where you ever catch us say sisa wa adwen na Yesu ye den eba omusi Yesu also on Revelation chapter 6 verse 12 Revelation 12 on no Yesu Kristo kutana tembo no de breu nipa bia se ne na dwuma tie eya no kre eya no kre ewiase we yense ende ochena ka ho ewiase nse ne ene china ewiase atembo we have the end of any human being but we don't have the end of the world ebi ni wo ewiase nse yo enti me ba wiase nsei ena bebie no won meche se wiase besei ye de awura bible ni mu bom kan wase de bia obeya akoa wo broni nan ase se meti hei kwesi broni no otro bible ne baaye no how many times no kwa sorry mini e home bi ntimi nkire obie no won mo okotra broni krom a o so okotra so de more than 2 hours Osore no obo mpaye a Ewurade boa me mekọ adwuma. Good morning. Thank you Lord Jesus. Boni dia no. Asa but bibini etumi bo mpaye ni atopa ne drums na ya. Enfoso ni so. Yesu Kristo de mpaye boja Matthew chapter 6:5 Osimo bo mpaye empire Yankopon mu Yesu Kristo no okono di jam no enye wo nsu Yesu na ni hwana wo gine die meji Yankopon di ani Yankopon se yanyi ni banini ne baben Yesu obewuji hwankwa enipa nyina enti ne bon owu ye no o de pepa bone anameboa sa bone na Adam ni Eve ye enti na obae no obewuji nipa nkwa anameboa enti owo nan ana owo ni nan Oba onko awoso boso menkro okọ be man sam ne num bi France we didi enye nyina Debi why no so omleda Debi why no so because some no many da so onu dia na Yesu ba na oba na ye kwa enfo so bi eni Yesu wo no be wu ye ne so se sa no many da so ho a se sa no many da so onu dia Yesu wo ni ye kwa
Aden na madomeo. Na me se for ho aboade, me de ho aboade ba. Eba be ye e ma no me nevro so. Still me ba no sa ade nda so koso. Time Adam ni Eve ndi aduaba no se no hu ni wiase. Ni owu ni ho. Aduaba na chi no owu ba wiase. Yesu be wuji ye nkwa no owu da so wo wiase. Masa eye history Bible na nwa tro no eye history. Debio. Tie. Mi jinya midi. Debi ameka se di omodi nsuro no wansuro na unyi nche. Di omodi nsuro na nsuo firi mu ba. Ade to mi sa no. Bebi ameji wo mu dia ye Genesis. Adebo. Tro na se bibia betwem na nasem ye ntwemu da. Bible etwem. Bible twemu da be. Bible na de o ma tro se Bible na etwem. Uni ma de ntwemu da. De ba dia. Enua ntwem. Enipa ntwem. Enipa be koso abewiase. Enua eni abotan ni nsu ayankopon de na no fleye no. Da so wo wiase. Obetumi ekuta Bible. New version beba. New version ba. Basa asem kro no a. Enya asem obetumi for different two Bibles this year. Na check na hwade. Ye kan we wo ha ye kan different thing wa. And so the same asem na opeso oka. But say obia anso o hwe. Ya to din say ye Bible. Ya to din say ye tro kronkron. But ye nkrofo ho asem kan wo de. Did they be a support to Reverend Obofo? O me preach Peter. And o me preach Paul. O preach ne die. Anu na ma asori eye na ada no. So what you say? Kan wo de. Tre wo de. O ko for Paul abla bo betutu obi o ye ko nseni ho a. Din so betumi asesa. O ko for Solomon abla bo e de abetu obi a wenye ska na se hia ne nda. Din so betumi asesa. E pa chona ka no ti ase. Matias. Eti. Sesi ai. Se ofa Bible no a. New version, old version. Genesis edasu Genesis. They also ugidi no. New one and old one. Because me gidi o me se o na yamienu masem wo. But o kan se na ugidi. O na yamienu masem wo. Enunti na ugidi. Me gidi. Ene ye wo Deuteronomium. Ene eyankrofo na etroy. But me emphasis ne say old one ni new one nyina sa chapters no se sanda. Chapters ne se san ye. Nti dey ni kwase me gidi. Tie. Wo na obeji edi. Wo na obeji Bible na di. Me ende me the Bible na kire wade a na me kire Paul abakwasem. Okay. Na me kire Matthew abakwasem. But what I say? Na me kire Peter abakwasem. Dia Peter beye na me ka kire wo. Also ya wo de eye chona na ka se nkonkon no ba mso as chapter 2. Nkonkon no ba mso mbeye ni o ma kese. Mbeka ka savofro. Na kasavofro no eye ka be yaba. Dabi. Eye obi krom kasa. Wo mo nte ase. Enti nkonkon na ba so ya wo de na wo so wudi na ho. Enkofo Paul de emfem beto ho ye Paul. Okay, abusia Dominic Apia Williams. When he so for bebre anante. Was se me kase opambo ba. Ena dodo na bi hunu. When opambo anante pen. Wasai wonu akro yawo, wasai ne akonfo. Asa anante pen. Ene ne wasai twa ne ho kire se Kristosom so ne asofo no kura kwanante ye no hu se Kristosom eye na ada. Abusia bra no so a mema kwan na so abam na wo wasembisa bi anase entosuo bi ana so de aba but sisi ya no so wo voice note say WhatsApp anase SMS wo de befa 0204 90 56 55 0204 90 56 55 Paul Dominic Mambusi wadio. Ukodi akonfo na chi no. Ede ba adisua na onya firi mu a ode etoto Kristosum ho ahuni se Kristosum kra na ada. And then I say ye bobo no ma so ye nko deep. But baby ami megina sisi an say
Bible no omo atwo no mistakes wo mu mistakes Bible ni Bible ni mu ena say yen yede ye ho ebeto me mesua on say ebi kra na guta on ma chocho metumi abo ahye ho quotation be 20 womo ya abortion de eda wanim eda ha mebo a ni na eya futuo obi aye bi atwem what you say enti me na me yakase obi abaye abode efoforo enti ye bonesu okay fine Moses ye bonesu ninim but ayin na ye bo Moses debi ayin for na ye bonesu but ene Christopher for say ya mo esu a unya abode efoforo say no de o Bible mu o Bible mu ena me si Moses ye bonesu ana eno de ni Bible mu enti ade enti na omo edikanfo no omo mbo omosu na omo de omenya osran memu kwan na yen de ya mbo wesu a onya abode efoforo Dominic enyo obi a ye bebo na esu bia na obe ya abode efoforo esu bo na nkasa so mistakes wo mu anya bayire pa avia Dominic meba avia those of them what brand you here so by wo when you small guy menim na pa avia what is small can be matibi avia kwa sorry ana also o ye dey because sorry o kwa sorry yeah mu yisu chiro kongron ana Christo ni be na use Bible what's it be use the Bible in fact what's it na ana ye mo o chere na adwen nti unso adwene ne sei ma adwen ne sei Bible a me kuta no me gidi se mu asem nyina ye nokore eye de me mehu na me di hu adanse nya de mate obi abrabo na wose ye kire wo nu me gidi se de o mu bia ye nokore se nti me nyini anka me nse me bre eni Bible echi nkwa asori nti sa na obi so woni gidie bia ono so gidi obi je na nanom sosom edi na nanom som eye som a ewo honum free tete okay ya na Abraham nyina practice ye enti so obi gidi a ye wo Christians be bra ye gidi me na nanom som me gidi o gidi so it's part of us ye dada dia ye bia e form som no enti obi a woni gidi asa na nanom som baaye ansa na ya mesom ba ogitum na nanom som baaye ansa na ya mesom ba na sa na nanom so batu nya mesom ana Mama matunya na nanom matunya mesom ya wadwen o debi na Abraham mo time mo de na omosom na e de soma omutwemu no omusum nyame na enyame som na na make us sa som no efra Christianity e wo kwan bi so because wo se no mutwa moja asa Abraham no ginyame di but na yes to why sacrifice yes ana person enti ende sacrifice e bon ye twa moja de gu bebi a obaka so na obi adwen obi a wo na adwen ni gidie ba bi e kopem ntime ntena enko obi adwen ni gidie ho asem Bible ne de ya to di say Bible eya nkrofo ho asem eya futuo e ma bi mu abrabo but me wodi a wunyini me ginya me di menje tro ni de nipa na atro avia adwenkyerɛ de yɛsɛ te sɛ hwene ɛna meke obi an ne de etim n'anim no eti abusua sɛ wotifi a besrew enye ntokwa oya adwenkyerɛ ɛni adesua eti ebere no so ma akwan na wo so wodi abam nim sɛ wotifie no enema bebre na ɛkɔ wadwenim avia na ho yɛfɛ sa me da so ho yɛfɛ wo dada me ana ho yɛfɛ dark ni ada die ntire ma hu so ho yɛfɛ kyerɛ me die ntire hu so ho yɛfɛ sɛ me anga sɛ me hwɛ nhwɛ mu atum sɛ wo sa nya wa ho enye o bateye o normal mate kama mate ya na omama atade bi na me de akɔkyɛ efe pa waje mata ade ya kwese me se me de kɔkyɛ ana de kwa asɔre wo so mo je Bible di ana so nye Bible afia no de onti mu sa me me na so kwa asɔre ntina mi bi sa no wo je Bible di ana onje Bible me je Bible di enya ha na obedi na anyame o dabi me je Bible di enti sa na tie me nka se me kɔkyɛ me se me de kɔkyɛ
What the atare ne kwacha. Meto bia bro, meto the same thing abro. Dominic me sama ba. Odi Evia hwe me. Ntimi nyinya me nyi. Me no na ye adwuma na Evia. Nyame ho asem nyina na wotro no mu no. Evia ye de bre na ye adwuma. Odi Dominic atia, ebre betia. Me kwa sama. Eti Evia ye ko. Ye kwa Alhaji Sidi Benchain. The glaucoma, the cataract and the trachoma doctor. Minia Alhaji Sidi Be anwade a wo ye no esoso. Eche se wo kwa kwan kura krachi be hwe so. Papa be hwe wani. Ada wo hu ne se ade we ye sei no. Me edurumre bia na ebro ma adwen so. Ose se eni ade aba wo so di frafe edi kosim fie duwa. Eye ne nchen pe na abenya yaresa ene apomuden. Menua wani enya ohwene nya waso anya utie anya nipadua ni nyina anya. Entena se mabaakofo nkoka meka nipadua ni nyina. Wadwuma na ase usika na ahie na mumrayo na ehawa. Obekwa na monzongo masalachi. Abofra kra na abehia ne ho a enini nkomo. Nani Alhaji enkasa ewo 0240 994362 0240 994362. Yemo penginam ne yenkwa Dank Herbal Complex Limited. Womo de Dank Phytocare abedwa so etu kokwase. Wode Astro Herbal Mixture etu sasabura se. Wode Dank Pro Care etu sisi yade ase. Na wode Dank Gastro Care etu yefun yade ase. Menua Dank waye bi. Na mompene ne yade bia wasase su ne wodini. Ekwesi enum nka so. Ne nyina wotu ase apachi na matu. Oben City Life Hybrid School. Fra 0244 01 75 56 and 0553 66 15 85. Make us a manugusu make us say St. Louis, Kujis, yes, Armed Forces, Anna Owas, Cambridge, the teacher for who are bomb engineer. What day enam adesua kwan so tete ye mofra won mama kwa betena fie. Se wo mon kwan kofa suban foforo wa bra ye bebie suku ni nti. Wo chichi ni benche na wo temenka awie ya. For 250 cities Ghana cities. What is 250 cities Ghana cities? Ekuta nefa ko eye Cambridge school e wo North Central. Menua pressure. Kope kwan nefa ma wo ba no. Ya kasa ye mre. Na sa bofra ne beda ho. So obekwa aba enu gina babia ufiri a oba. Fra 0599 267277 0599 267277. Twins Powers enter for 2 minutes ye juma. Enter for 2 minutes ye anwanwade. 2 minutes kasa. Enu nti ye nyina ye fe ni ncha report highways. Wodi ye ne huhuma wade. Wodi ye ne promise and fail. Wodi ye ne akwanto mu dadwene. Wodi ye ne sunsumu yade. Obebo reson somu yase. Na watu nya de wani nyina asedi amaw. Enu nti ye ko abrepo highways broni krom. Nefre ewo 0248 69 9898 0248 69 9898 obajo so na lufa tablet ne suspension to binko pharmaceuticals nsanu adwuma menua kwa ne kopa wodie kwaje wo samba kwaje wo hye kwaje wo chefa ewo adronum entna se malaria njo shebre ento dem na koke wo kanim rom castle show ni mu fra 0541 268721 obajo so mami adusan wo se madasie nie adusan ronu na capsules ne mixture no ye nu bom yo enti wo twen da ben no mo die kwa ba bia to waduro bia na wonya adusan mala heb ni bia enu so betu malaria ho na me ya wase na adusa herbal ointment no enu so atu sisi yade wo sasabro no ho na me ya wunyina ase ewo Freddy Men's Colinac Ozone Coastal Pharmacy dan herbal PFA have made frema me adusa na kwa macro na tena kese ye wo ho no ewo 0500 110115 and 0557 009824 mama yedu so madasie nie me gina ha na osofo ba mo ato mo nkomobo no so e kakra mesia ba abeton ade biom ya me onhira opi
amen afia me da se na ya na wafechiro na papa ku bia betumi ho dia dia yam se ba ku wo media ibi esie ni mu ho o sa okay udo wu sa akwose obeka kiro sa ade na ma ye ho go Jerusalem mate me kwa ba mate okay abusuafo afia chia brodua no eke mi de bewom afia dia wo mo awie eti se afia dia wo mo awie dia yan hwe de be firi mu aba afia na utogu so afia ayo odi akwai ejire mi no Dominic Dominic ma me samra wo bio asem wa na wo ken se Kristo som ye nada edin na ebra oni asofo no nante ye no na wo hwehwe afiro mu ho a won san kanti ahunu se ase nyankopon afom so adaada o enti na ma se watene eke me bi sa gu Kristo som ho fin David ayese bia me womo adada me enti na ama me ka bibia gu Kristo som ho fio me se me jinya medi ti ma se na me kai no na Bible no mo tro ba ni mistake ko mu nti me njindi onyini David mistakes in our Bible no mu no tiri mi bi onim ya tro Bible no sise weja pade e wosoro to abodo ogun nsuani Yesu kutana kitu ya rebentem revelation obabe se wiase once someone adwen a obende ni ochine ya mi makibida se someone adwen na Yesu ba ade ebedini ebenu ma yemanu amenyen eno so maye amenyen na chese ndo so no yemanu amenyen shishot osra ni training kane na unya odi dia ke no beka obi bisa wade amane bi o wade mienu a mo bi baako and obi dan beye 9 oyesofo na se won kwesere no ti di American oyesofo ye wade bi wo no mu a ye wasofo no bi ro mo preach akansem ende omo academy because womo nsem omo kan na ba chichire womo ebi kumase ya ebi omo anu mo nanti ye ni bi womo nsem ni bi aba chichire womo oye sofo ni kwanso oyusuka yesen Yesu ba no planet 30 years 70 years or what you obedi but was all ba na wo ba no de bia beye bi yew eno odi ahye Bible no se ade bia ya bodin bia so ya ade wo se ogidi na se Bible ko na gidi so ya ade bia tie ubetumi agye di se microphone utuna de tunzu ma no ma ho beto ugidie no ebe ye dwuma what you say into ono nso di ni gidie wulem se me beje calendar me beje nsuo me beje we ya me ho be den ebeto me into de bi ono wo problem de bi obi ye no de bi obom pa ye tia befuo de bi ahun bi di nechi de bi abusum bi di nechi de bi ye twem wona blabom de bi obi betu kwa wona blabom de bi obi be fi abrochi abe wale no enti ono na adwen no eye obi ye me mbompa nti amatamfo enso wo mu Yesu no oba ye no ose mbompa ma matamfo munshira omo omodome mu munye wo mo time yie na mon kansampa emfa wo mo time dia ne nibre okura no do no ende Kristo ni ben Kristo ni ben enti de bia meka se akonfo ni bi kraye ese asofo na saa de o ka se Kristofo no omunni saa asem a Yesu kan no so no
Unyini se eye nipa na suban. Mami wura studio osisi a. Ije udi amfa studio ntonchen. Wura solid dem sisi a. Membo bia. Omo ato collection ewie no. Target na collection no. Ko yi na hwede asofo be ye wa so dem ansa na wepi. Na yenti na woko wia. O say. Se wan kan kire sofo no. Na woko fa se wo ye kromfo. Oni bi. Na se woni bi o se mo sofo no hu. Obekan beka se ye de yen amedwuma. Onko kan. Tie de America no. Da ben ensori dodo se na wo Ghana. Asori ba ko ka se mi hinska. Akyere sofo. Asofo ini ebi mu ye. We ni botom sika se je na fakoda. Ebi mu ye o. Ebi mu ye. Ntim ka se eye suban. Iti ye wo mo sum nyame. Ena wo mo di sa Kristo de na wo mo a blending different. Edi ni o me bi aka ho, edi ye business no. Ye wo de o bonus mu o de fa be ma ho. Ba me meti anum no. Mesua twon o bom ya mebo. O ba na me de mic esi wo preach. O bom ya mic ni dua na meda ne de abo. O kanya me asem no. Na se mi ja me ho ma o prami a o tena mic ben na mi be so na ho de ben na mi be yen de be ka asem a kire obi age ne nkwa. Eni ese de o kan nti na ase ama nyamesom ene Kristo som esun hye de ni mfaso e ma wo no. Enye mi o. Kristo som no mo blending is ano eye meme de na ye we de na ye enti ama Kristo som no endimu ebe yiri pa we de na ye nyina ye som nyame baako esi de na mpapemu bem that's a question. Okay meba ye nyina ye som nyame baako nyame baako na ebo ye we si me de na ye we si me de na ye enti esi de na mpapemu bem wo de bisa ho Kofi Dominic meba Uyam ayekro anase emu kekaw uhia amuzuke uyam tutu anase emu samfono uhia amuzuke wayase ya oya anase wo afichikro mu haw uhia amuzuke heba mixture ebi wo heba shop bia mu frɛ 0247 776743. Okay de etie no eno no eti nyame eya domo a Dominic ensem a okay me pese mi hu yaudi a udi ama bible no akoye atro se de wo kan no ama wo anase hu ni se bible no ya atro sem no so bible no me nkase osin ensem ni bi wo ho a eye ntro ya trashem a ye di hu atu nipa so ni kwase nkomu trashem debi so what you say ode ensem naba o de je wa pede no nioma wo soro mbashira me kanoti ase enti no o de ne de empiri bibia wa asase so mfacho wati ase enti nyamesom no ene nioma omo atrotro asem no se wonte ase a wonte me ase se wo de America no wan fa nkwa adwindwin mu a wonte me ase da because obi ase ne de na ye ene sofo ni sofo we ku we ni we how many times won sa konfo ni akonfo ku da o bebresi si o mutumi challenge o mo omo ya konfo mu komunsuo omo timi challenge o mo da be na ate se konfo ya bi ene konfo bi ekonto kwada ba se konfo nso ni asofo okun so ye wo konfo a okomunsuo akom na fa no ene ye wo dia ekom ode kom ekom ene gidi se asofo nso sa na te enti na meka se ye wo dia osum yame ene ye wo dia wa brandi Kristo no ze ne dia ne Kristo so ne dia me dia no Yesu ba no yese me dia me yese yi okay meba mi twa me ho aba me ne wo ben heba fo Skin City kwa kwedi nkomo aba Skin City meba yesi a
chia Santamai, Michia will be Bia or Tiajan FM. Sunny Edikan, Edikan Babi Chimuna, Skin City, Jumekua, Yankopon. And I'm a dom so am I to me a queen and change any be a free Poland. Okay. Ye a dermatology, aesthetics, see a skin no, na ye see skin am na fair. And near my shouldn't be a nen so bang. Okay. Pimple, a sign kind of acne, ye share stretch marks, ye share freckles, malesma, sunburn, say a reaction to when you doom, na ye tuntum. I'll say you all know who member tuntum for ne powers and nino asena san shit tuntum. Sana ne friend sunburn and no nen so bang. But nen so bang dear. Obi betimi nya nen so bang na obi a we use hydroquine products nko a epo for a very long time. Hydroquine no a component, a substance, a ingredient a ye defra skin care product over to me diafra now brighten skin no but you use no for a very short time. What to mean you use hydroquine for over 1 month. And as they say hydroquine no a wo and a market no so into a quarter in kuna any personal and we use to almost every month to be our quarter and the AU with DNA sans hydroquine and so a year jumerie say bia tuntumbi da skin so now the prepare na say enya tuntumbia and prepare be more na adamage skin but what yes and bia na so ben e woni ni pedua no ba bia no a prolonged use of hydroquine and a skin no medical about platform so about can say share and I say to me enfan lighting bio just say ye skin na say if you na skin if you dey say ko twa na obeja no ho eno ntina yakonya ho nimdie no ye free bibi peeling there was substances are dey fast skin no so salicylic acid, lactic acid, so many acidic mouth for the skin you to me the skin so kakra na dey renew o skin no but tuntum no wo wani ma na oni peduane baby dia forget about him kun say ode yes no e betumi a lighten no skin it said o chikoko na we just so na I say bibi no ma obetumi entimko ya na omotonton no dwaso ne ka mu ni ade na ne nso be kra na ye wa de saso be koda nya adwuma it's never through technically scientifically it's not true. The skin is bent. To say what are the the skin is bent. To say what to akoko tilapia na the skin wash no. So pese we nya tilapia no dia just wo hwane baby out to na ash no. That's the same way. Ni pedua no skin na kata so no. De bia me kan to say akoko de no.